Yɛma atiefoɔ nyinaa dwo ɛna nwumere ama mo nyinaa kɔ aba ɛde ba DL 106.9 FM so a na ɔnsia deɛ ɛtɔ so mmienu abɔ ɛberɛ so sɛ nsɛm hodoɔ a anwummerɛ yi nsɛmtwerɛfoɔ kɔmpitiri pi a yɛaba bɛwie ɛwɔ mpatrapa wɔtwerɛfoɔ atwerɛ wɔsɛmofoɔ nso agye berɛ ne adagye wasɛm korɔ gyɛn ana ɛberɛ so nsi ɛde som wɔ ɛsɛ anwummerɛ no nsia ɛkaseɛ bɔ nsɛm a yɛde ɛnam no. Yɛnam wiem saa no a, yɛte sɛ afro katakyi a wɔkɔ awade. Yɛnam Ghana fanaa baabiara, mantam mako mako 16 kaseɛbɔ no nam so a, kaseɛbɔ no ɛsɛ atwa bosompo ɛkɔ nkurɔfoɔ ama soɔ, titiriw ɛne The Republic of Omofia kaseɛbɔ no atwe break sɛ aboa papo ɛwɔ hɔ. Ɛnam yɛn ntentan kɛseɛ no ɛso a, ɛyɛ dlfmonline dot com. Saa da nso ana yɛn social media handles, Instagram, Twitter, YouTube, ana afei nso no baabi biada nsɛm no nam so. Wobɛtumi nso atie bi wɔ yɛn TuneIn app no a ɛyɛ DL 106.9, yɛn Facebook no so. Yɛ streami live wɔ hɔnom a anwummerɛ yi nsɛm ahodoɔ a yɛde nam no, wo nso wobɛtumi anya akwanya na wo nso woakyerɛ w'adwen. W'adwenkyerɛ no nso yɛgye tom, ɛno nti yɛbɛkenkan de ama wo a Facebook no so. Deɛ ɛhia ne sɛ wobɛsɛkye for DLFM 106.9. Anwummerɛ yi nsɛm ahodoɔ a yɛde nam no, deɛ ɛdi mu akoten bi ne sɛ Accra High Court akɔ asetena, na deɛ ɛfiri mu apue nyina no ne sɛ yɛde arrest warrant ama Ghana Police Service sɛ Director General, Criminals Investigations Department ne Director ɛma Prosecution and Legal Affairs yɛnkɔ nkɔkye wɔnom ɛmfa wɔnom mmra. Deɛ nti a nsɛm no pue saa no wobɛte mu nsɛm. Yɛbɛbɔ awura Asante mantam no mu. Ɛhɔnom na seesei a merekasa yi, nkuranhyiaberɛ no bi asi hɔnom ma nnipa mmaako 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 enum. Wɔn apereperepere mu ɔden paa wɔ Ahodwo kwantempɔn no so. Na yɛbɛbɔ deɛ wuram wɔ Electoral Commissa wɔnom nso akakye. Na bɛsɛ berɛ kakra nie ana ɛbɛtoo dwa sɛ mfidie a yɛde twerɛtwerɛ Ghanafoɔ din ma wɔn kɔto aba no, ɛyɛ biometric verification devices mmaako mmaako enum ayera. Ɛnam so ama Wɔpanin Sreboɔ Kwaku wɔde abɛto dwa akyerɛ mu sɛ nnipa mmaako mmaako enum a wɔnom yɛ EC officials ɛnam wɔnom nsa so maa machines no yeraeɛ no, apolisifoɔ akye wɔnom. Emu nsɛm nso wobɛte. Yɛbɛbɔ de awura ND NDC amanyɔkuo no mu. Ɛhɔnom na twerɛtwerɛfoɔ panin de ma NDC Fiifi Fiavi Quartey wakasa akyerɛ mu a EC adwumakuo no nya deɛ wɔbɛtumi agye wɔnom adi ɛsiane sɛ saa mfidie ahodoɔ a wɔde di wɔn dwuma a wɔkyerɛ mu sɛ ayera no wɔdwen ho a wɔnte aseɛ ne sɛ nti no wɔmfa nhwehwɛmu a ɛmu da hɔ fekɔɔ mfa mmra mmɔnten so. Saa da nso na wɔpanin pa wɔ no ana ɔyɛ Director General ɛma State Interest and Governance Authority ɛtwa ntia ɛsɛ SIGA ɛyɛ wɔpanin John Boadu. Wɔde abɛto dwa akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Tema Oil Refinery ɛbɛkɔ so ayɛ adwuma na aboa Ghana nti Mampanin Akuffo Addo abɔ ɛdɔm foforɔ din sɛ wɔnom nkɔ nkɔhwɛ so. Emu nsɛm nso kasebo yi wobɛte mu nsɛm. Yɛbɛbɔ de awura Apue mantam mu, ɛhɔnom yɛ Birim North, ɛyɛ Dysec no akɔ asetena. Wɔnom de nhyehyɛɛ mapa bi abɛto dwa sɛ wɔfiri nnɛ kɔ Apue mantam mu deɛ wonnim na sɛ ayie ba paa na wo na wonim kaa twi nim sikres ahodoɔ yie a, ɛhɔ deɛ mfa nsene wɔnom asoɛeɛ. Na kaseɛbɔ no, yɛde Ghana deɛ ɛsom wɔ no, na yɛbɛtwa bosompo akɔ akɔpiem wɔ nkurɔfoɔ aman so a, yɛbɛkɔ Australia man mu. Na woduru Australia a, ne, ne, ne capital baako a ɛso paa ɛyɛ Sydney. Me ne wo kasa yi, ɔsɔfo panin bi a wɔgyina pulpit so a wɔreprekyie, nnipa bɔfoɔ akɔto ahyɛ no so wɔ pulpit no so a yɛawɔ ne sekan aku no. Nsɛm no pii ka wei ho na anwummerɛ yi yɛde ɛbɛsom Ghanafoɔ nyinaa sɛ wɔman adwuma anwummerɛ nonsia ɛkaseɛbɔ ɛyɛ dɔnhwere baako ana nsɛm no yɛde ɛpua wɔ na yɛwie nso a na afei yɛde sɔfa ma me nsɔfa no nso abrɛ wo. Nsɛm ahodoɔ a yɛde rebrɛ wɔ no, ebi mu odu paa sɛ kyɛrema wontumi kyɛ yi. Saa da nso ana emu odu paa sɛ asogyafoɔ mpaboa nti, ɛda yɛn kɔn ho a yɛntumi. Yɛne Ghanafoɔ na ɛbɛsoa. Ɛberɛ no so a, yɛbɛbue nhoma no atom ama wo nso woatumi akyerɛ w'adwen sɛ Ghanani. Na anwummerɛ nsɛm a yɛde nam no, sɛbi aboa tatea mpanin sɛ ɔbɛtwa nsuo a, Ayɛ na ɛfiri babaa, ɛno nti yɛmfa kaseɛbɔ yi ho aseda mma adwumakuo mmienu. Deɛ ɛdi nkan, yɛbɛkamfo aduro papa mmaako mmaako mmienu a na ɛde ama Ghanafoɔ. Deɛ ɛdi nkan yɛ Thyme Herbal Mixture. Nnuro wei tumi boa Ghanafoɔ nyinaa, wɔbaa, barima, akwadaa anaasɛ panin. Mepaakyɛw ɔda malaria fever, ntontom ɛha adwene kurom ha, ɛno nti wo nso bu no komm sei ɛdwɛ. Saa da nso na malaria fever no ɛhaw saa no, w'aduro paa ɛne Thyme Herbal Mixture. Saa da nso na ɛyɛ wɔ lusu appetite no a, Wɔnom ɛnyɛ wo dɛ. Mewɔ afaase bi wɔ wɔse malu so apia tete wo boa ɛyɛ appetite bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛtumi aka bie saa da nso ana general body pains wo nipadua no ɛtutu ɛsoro bɛsi fam wabrɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛnom bie immune system no nso wɔ fam a na wanom Thyme HH herbal mixture ɛne ne capsules ɛno nso ɛtumi boa wo ɛma mepaakyɛw adamo a Ekuro do so, nsawansawa, dwii ba dwii ba, mampe de santwe de agu baabi, wuu tiaa na woda, wuu tiaa na woda, waduro, mepakyɛw, yɛfrɛ no thyme, HH herbal mixture ɛne ne capsules, nnupa wei nyinaa no, Ghana fa na baabi a abu so, ɛsa kumada ne ntoosi, ɛno nti wo nsa bɛtumi aka bi, na mmom sɛ wopɛ dodoɔ na atu a, ayɛ a na wafrɛ 0244 417 669, 0244 417 669. Saa da nso ana Pens World Ghana ɛsɛ yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ dwumadie no a wodie no sɛ ɛyɛ event, ɛyɛ ceremony, sɛ ɛyɛ indoor anaasɛ outdoor, baabi a wo nsa bɛtumi aka ɛyɛ exquisite collections of souvenirs deɛ a, mepatwo ada, ɛyɛ Pens World Ghana. Yɛma wo dwumadie bi a wodie no animuonyam tumi ba mu a ɛkɔ nkane nso kama. Ɛno nti sɛ bi a wopɛ customized pen, key chase, marks, diaries anaasɛ notepads a, na woafrɛ wɔnom 0244 622 494. Wɔnom wɔ Nkran Kokomlemle. Wɔnom bɛn ATTC ɛdan no. Abusua wɔnom ne adwumakuo mmienu a ɛnɛ anwummerɛ yi wɔabɔ yɛadɔntere sɛ akenkanfoɔ mmienu. Yɛnsi peteprem na yɛnsi prem na yɛnsi adua sɛsɛ bio aboa akokɔ bɛdi a ato aka noɔ na dɔnhwere baako yɛmfa nsɛm no mmrɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛsɛ wɔ man adwuma anwummerɛ nonsia ɛkaseɛbɔ akenkanfoɔ mmienu. Edin a megye soɔ ɛyɛ Gangsta Katia Mite Nkura Wɔko Gye Aboɔ Okran Mene. Nhyira ba Kwadwo Same Bii. Afei dwedwe dɛ moate na bɔ mmɔden sɛ wobɛhyia yɛn wɔ Facebook no soɔ. Na yɛsrɛ wo nsɛm a yɛde nam no ɛdɔɔso, ɛmu baako na yɛpɛ sɛ woka ho asɛm. Na mmom deɛ yɛbɛka no sɛ woantie na wodeɛ deɛ wopɛ na wobɛtwerɛ de aba a, Mepaatwo ada, yɛnni asɛm bi aka kyerɛ wo sɛ yɛbɛyi secret apue. Nti woanka no koraa mɛyi wo secret nyinaa apue. Wɔwɔ secret wɔ hɔ. Mepaatwo ae. Nti woanka no koraa mɛyi wo secret nyinaa apue. Wɔwɔ secret wɔ hɔ. Mepaatwo ae. Ɛdeɛn secret a? Mepaatwo saa tam a ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ mansa adwuma wɔ ayi deɛ nti a ɔne ne yere no gyaeɛ ne sɛ ɔno ɔkɔ anadwo nti bi wɔ hɔ a ɛwɔ mu a na waba fie ɛwɔ mu a na waba fie nti ɔbaeɛ na bɛrima foforɔ ne ne yere no ɛɛda. Catch me. Christ you. Maame, mo mi abusua. DL News. Abusua mmiɛnsa mu akɔ aba. Seesei no a yɛama wo kosua awie no, yɛnhyɛ kaseɛbɔ no ase. Yɛhyɛ kaseɛbɔ no ase a, ɛnnɛ Accra Circuit Court ɛkɔ, wei yɛ Accra High Court, ɛhɛn, kafra. Accra High Court ɛkɔ asetena ɛnnɛ. Na wɔtɛmmuafo a wɔtena dwa mu ɛyɛ Justice Lydia Wɔsɛe Marfo. Atemmuo no, deɛ wɔahyɛ nyina no ɛne sɛ, yɛmfa arrest warrant nkɔ nkɔkye Criminals Investigations Department, CID, panin pa a wɔda ano sɛ Director General, ne din de DCOP Faustina Agyeiwaa Kodua Andoh Kofi, ɛna afei nso ɛyɛ Director General ɛyɛ Prosecution and Legal Affairs ɛma Ghana Police Service, wɔno nso yɛnkɔ nkɔkye no. Ne nyina no ɛne sɛ, sɛ kɔɔto ka se yɛnkɔ benkum na sɛ wo nso wobɛkɔ nifa a, yɛfrɛ no sɛ contempt, ɛna afei nso sɛ kɔɔto se bra na sɛ yɛto nsa frɛ wo wɔ kɔɔto na sɛ woamma a, ɛno nso yɛfrɛ no sɛ contempt, na kyerɛ sɛ yɛakye wo contempt no, ɛno no. Na ɛno bi na mepaakyɛw ada, ɛyɛ CID panin pa a wɔda ano, ɛyɛ DCOP Faustina Agyeiwaa Kodua Andoh Kofi ɛne Director, Legal and Prosecution Unit ɛma Ghana Police Service yɛ sɛ nkɔnkɔkye wɔn no. Ne nyina no ɛne sɛ kɔɔto ɛtena ase ɛwɔ nsɛm bi ho a na anka mpanimfoɔ mmienu wɔn din frafra mu, ɛno nti nka wɔmmra na wɔmmɛyi wɔn ho ano a, ɛneɛ kɔɔto atena ase wɔnom amma. Na ne nyina no ɛne sɛ ɛbaa no saa no kɔɔto bo fuiɛ, na nsɛm no ɛmu nkyerɛmu nie. Ne nyina no ɛne sɛ asɔdeɛ a yɛfrɛ no sɛ Sure Word Global Outreach, nansa yi ana wɔde nsɛm kɔtoo kɔɔto sɛ ɛyɛ apolisifoɔ afa kwati kwan agye wɔnom kaa ɛyɛ asɔre no kaa. a ne registration number ɛyɛ GN 29 25 dash 20, na ɛno na ɔde nsɛm no kɔtoo kɔɔto no. Ɛyɛ adeɛ sɛ yɛfrɛ ɛyɛ CID Director General sɛ nsɛm no sɛdeɛ ɛsi baeɛ no, wɔn mu din frafra ho, ɛno nti wɔn mmra no mma mmɛyi wɔn ho ano ayi. Na abusua ba Facebook no ɛso a, ɛyɛ DCOP Faustina Agyeiwaa Kodua Ando Kofi a sɛ wɔn na yɛ Director General CID no a, maame yi ho ɔfɛ sɛ ne mfoni ɛdeda Facebook no soɔ no. Nti mo a monim noɔ no, ɛberɛ no nie, wɔ biara bɛhwɛ anim kakra ate, ɛyɛ kama paa. Na ne nyina no ɛne sɛ wɔbɛrɛ asɔre no ɛfile application ɛbaayɛ no, ɛno ana sɛnea kɔɔto wɔdi n'asɛm no, ɛsɛ sɛ wɔtie benkum a na wɔtie nifa. Ɛno nti wɔnom ɛkɔ serve ɛyɛ CID Director General, ana wɔnom ɛserve Legal and Prosecution Unit wɔ pani a wɔno nso wɔda no sɛ nsɛm no deɛ aba ni o, asɔre bi kyerɛ sɛ moagye ne kaa, ɛno nti mommra na mommɛyi mo ho ano. Na ɛno na bailiff ɛde court summons no kɔɔyɛ no, ɛneɛ wɔ prove summons. Ɛno no ɛba no sɛ ɛka sɛ prove summon na kyerɛ sɛ biribi akyerɛ sɛ yɛde nkrataa no aba. Na ɛno na kɔɔto no tena aseɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛneɛ maame wɔ ama saa da nso ana deɛ ɔka no ho Legal and Prosecution Unit no panin no, wɔno nso wɔ ama ei, ayɛ contempt. Na afei kɔɔto no akɔ so a na wɔnom atwerɛ nkrataa ɛde akɔ akɔma ɛyɛ yɛwura Dr George Akuffo Dampare sɛ wɔno ana polisi dɔm wɔda no nti wɔnni adanseɛ. Ɛno nti wɔn twerɛ nkrataa de kɔma IGP sɛ wɔn kamfa nkyerɛ Director General CID sɛ kɔɔto ehia no. Saa da nso ana Director ɛyɛ Prosecution and Legal Affairs, wɔn nso yɛde nkrataa no bi ɛma ano no, yɛbɔ IGP amaneɛ ɛmɛ no nso adanseɛ kyerɛ sɛ IGP nso ne nsa kan nkrataa no a wɔbɔ mpanimfoɔ no mmienu amaneɛ sɛ Accra High Court ɛhwehwɛ wɔnom. Na no nɛnɛ ɛyɛ wɔ Forisuo bosome ne da tɔ so 15, kɔɔto no tena aseɛ deɛ ɛtɔ so mprɛnsa soɔ no, yɛtoto yɛni ɛbobɔ register, yɛbɔ din a na kɔɔto abɔ din. Ɛneɛ wɔsɔfo a wɔna Sure Word Global Outreach, are you here? Wɔsi, "Yes, my lord, mewɔ ha." Yɛsi mo yamake ne yɛasa abɔ din Director General, Criminals Investigations Department, DCOP Faustina Agyeiwaa Kodua Ando Kofi, are you here? Na ɛno nso ɛhɔ din akora sɛ Apan Dankwa a wɔde nsɛnsɛm ɛwɔ Kurotwi amansa no mu, yɛbɔ di amaame yi wama. Ɛno ana lɔyani a wɔgyina mu de ama asɔre no ɛyɛ yɛwura Abraham Arthur, wɔde to dwa na wɔkyerɛ mu sɛ, "My lord, deɛ ɛtɔ so mprɛnsa nie a yɛato nsa de afrɛ CID panin ɛne wɔpani a wɔka no ho, wɔn mo ama. Ɛno nti mɛsrɛ kɔɔto sɛ mo issue arrest warrant na polisifoɔ ɛmfa nkɔkye wɔn ɛmfa mmra." Na ɛno ana kɔɔto a wɔtena adwa mu maame ɛyɛ Justice Lydia Osei Marfo kyerɛ mu sɛ, "Ampa, lɔya, asɛm a wɔka no nsuo wɔ mu paa, ɛno nti mɛtie nam de ayɛ adwuma." Ɛno nti me no kasa yi, yɛ issue arrest warrant sɛ yɛmfa nkɔmfa mpanimfoɔ mmienu mmra, ɛfiri sɛ wɔn abu kɔɔto animtia. Na wokɔ mmerɛ mu a, yɛfrɛ biribi affidavit. Ɛno nso biribi akyerɛ sɛ ampa proof of service no, affidavit no kyerɛ mu sɛ han bailiff no kɔɛ no, wɔkɔtoo wɔnom, wɔde ahyɛ wɔn nsam, nanso asobrakyɛ nti ana wɔnom ama. Ɛno nti no kɔɔto no kyerɛ mu sɛ ɛtɔ so biem koraa nso no, ɛyɛ March bosom da no ɛtɔ so 26, 26 March no, ɛno nso kɔɔto ɛsaa de nkrataa kɔma mpanimfoɔ mmienu sɛ yɛbɛhia wɔnom. Nanso ne nyinaa mu no nya deɛ mpanimfoɔ tie yɛn nti, ɛnɛ yɛ issue arrest warrant sɛ yɛmfa nkɔfa wɔnom mmrae na baabi a Ghana mmara wɔ no, yɛntwe mpie. Na abusua, borɔfo no sɛyi ana yɛ maame Justice Lydia Osei Marfo wɔsi de atemmuo no ɛbaayɛ. Na sɛnea wɔde baayɛ no, yɛn nso yɛkan no saa pɛpɛɛpɛ na yɛde ama wɔnom. Wei ne yɛka no sɛ obiter of the judge. Kwadwo, ɔko sɛ wokɔ kɔɔto a, wohu sɛ kɔɔto de atemmuo ɛɛba, na sɛ judge wɔde atemmuo ɛɛba a, wɔdi nkan keka nsɛm bi, ɛbɛka sɛ ɔwura ne commentary kakra ansa na atemmuo no aba. Mmerɛ mu yɛka no sɛ obiter. Sɛ nsuo bɛtɔ, mframa mframa di nkan. Ɛno nti obiter of the judge, nsɛm a judge ne kaeɛ no, moma yɛn kenkan kakra sɛ anateɛ wɔ say, "This court has extended enough courtesy to these public officers, and due to the fact that there is nobody above the law, I hereby issue a bench warrant for the arrest of the respondent." What you say? Mate aseɛ paa. Sɛ kɔɔto, sɛ judge kenkan saa asɛm wei a, woyɛ bɛrima koraa na wobɛyɛ ɔbaa. Ɛɛ sɛ ɔkɔ fam. Wɔse the court has extended enough courtesy to these public officers and due to the fact that there is nobody above the law, I hereby issue a bench warrant for the arrest of the respondent. Asɛm no ɛno no. Ɛno nti na nnɛ Kwadwo deɛ ɛkɔsi yɛ no no o. Ɛɛ sɛ na kyerɛ sɛ kɔɔto no se wɔnom anya aboterɛ, ahummɔborɔ de ama wɔnom ara sɛ nka wɔbɛdi nhyehyɛeɛ no so. Nanso ɛsiane sɛ wɔnom ayɛ wɔn adwene sɛ wɔabɔ yɛn mfita duku nti no, obiara nso nni hɔ a ɔkyɛn mmara no. Nti sɛdeɛ ɛteɛ no yɛnkɔfa wɔnom mmra. Ae, sɛ sɛ nti na mpanin se aboterɛ a yɛde sane sɛ bi ka akyire kuro no, ɛnyɛ no ana yɛde ma sɛ bi agyanka. Na wɔyɛ nokorɛ paa. Ate aseɛ? Mm, saa. Ɛhɛn, nanso no, wokɔ kɔɔto deɛ a, nobody is above the law. Obiara nso nkyerɛ mmara. Wohwɛ ne diberɛ a maame yi, DCOP deɛ, na anka baabi a ne diberɛ kita no no, na anka ɛyɛ sɛ nka ɔbɔ ne ho mmɔden na anka ɔtumi respond to court no nsɛm no. Yeah, ɛyɛ sɛ nka ɔtumi kɔ. Ɛ, wei aba ne sei no, mpanin se sɛ akɔtɔkorɛ mmienu hyia a baako pan. Baako pan, saa. Ɛno nti yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛpan. Yɛbɛhwɛ. Yɛntoa kaseɛbɔ no so. Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, na yɛkɔ akɔpue mu wɔ Asante mantam no mu. Ɛhɔnom no seesei a meka sɛ nnipa mmaako mmaako nnum, wɔapirapira a emu ɔden pa ara kyerɛ sɛ nkwanhyia brane bi a esiiɛ ɛnnɛ due yi ara wɔ Ahodwo na afei nso Sɔkwaban kwantempɔn no so wɔ ɛyɛ Nhyiaeɛ so mansini a ɛno no wɔ Asante mantam mu. Na Nkra ne Kyerem ayɛ adeɛ a ahyɛn mmienu na afei nso Pragyea na wɔde kɔ Nyantam wɔ mpɔtam no ho a ɛno nam ho ma ɛkɔfaa saa nkwanhyia wei nyinaa de baeɛ. Na nnipa a na wɔgyina hɔ bi a n'ani tua deɛ ɛsii yei nyinaa akyire mu a nkwanhyia no sii anɔpa yi mmerɛ a na nnɔndu abɔ apaa ho sema no aduasa ɛna hyɛnkani baako a kyerɛ sɛ ɔno no wɔtwa U-turn ɛna nam ho ama saa nkwanhyia wei nyinaa ɛkɔkɔsiiɛ. Na ɔkɔɔ so de too nsɛmtwerɛfoɔ anim rekyerɛ mu a ɛyɛ Nissan kaa baako a ɛno no na nnipa bebree no ara wɔ mu a ɔde mmirika tɛntɛ paa ɔno no na ayɛ adeɛ a kaa no ɛfiri Akuropɔn a n'ani kyerɛ mu wɔ Ahodwo na kyerɛ sɛ ɛkɔtoo hɔ a na sɛ kaa no retwa U-turn no wanhu na neɛ ɔne pragya no nyinaa de kɛkaa ho a neɛ wɔde kɔkɔ nyantaa mu wɔ mpɔtam hɔnom a ɛnam so ma saa nkwanhyia a ano ɔden ɛnte sei no Ɛtumi kɔsii nnɛ dua yi ara. Na nkra no rekyerɛ mu a, na ɔsɛnkani a na ɔno ɔretwi ɛyɛ Nissan kaa no, kyerɛ sɛ, nkwanhyia no siiɛ no, ɔno ankasa ɔkaa hyɛn no mu a na kyerɛ sɛ, ne twea koraa ayɛ den ma ne nsa baako mpo deɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛte firi so koraa sɛ teinn. Ɛna afei nso na nnipa dodoɔ a wɔwɔ kaa no mu nyinaa nso, wɔn nyinaa kaa mu a, kyerɛ sɛ, nnipa a wɔgyinagyina mpɔtam hɔ no ɛkɔboaeɛ, kyerɛ sɛ, wɔn bɔɔ mmɔden tumi twee wɔn nyinaa de firi ɛhyɛn no mu. Na mmom wɔn yɛ no berɛ Facebook. Woba Facebook no so a, ɛyɛ DLFM 106.9. DLFM 106.9. Woba a, video no nyinaa da Facebook hɔ nom a, wo nso wobɛhu sɛdeɛ nkwanhyia no, sɛdeɛ ayɛ, na w'ankasa wobɛhwɛ sɛdeɛ kaa paa si bi atete apansam a. In fact, na ayɛ mhyehyeɛ paa kyerɛ sɛ, Nyankopɔn koraa na ɛda no aseɛ sɛ nkwanhyia wei nyinaa akyi no, ɛnyɛ adeɛ a nipa baako koraa mpo atumi ahwere ne nkwa. Kyerɛ sɛ w'ankasa bɛhwɛ sɛdeɛ kaa no, sɛdeɛ ebinom atumi atete apansam paa na sɛdeɛ hɔ nom nyinaa ayɛ a, In fact, a a ahomte paa. Bɛhwɛ car no kyerɛ sɛ ebi adane abutu sei koraa. Ada ne nkyɛn mu koraa kyerɛ sɛ ɛhu paa o. Ɔko, hwɛ sɛdeɛ pragyaa no koraa si bia na car yi ɛne mu nyinaa amoamoa atete koraa. Atete. Atete koraa kyerɛ sɛ ahomte paa. Wankasa wobɛ woba Facebook no nso a, sɛdeɛ video no nyinaa ɛfa nsɛm wei nyinaa ho no, wo nso wobɛtumi anya bi ahwɛ. Na nipa a na ɔgyina hɔnom a ɔrekyerɛ mu no nyinaa kyerɛ mu a, mmerɛ a ɛbaa no saa no, wɔbɔ mmɔden tumi twe nnipa no nyinaa de wɔn firi ɛyɛ kaa no mu. But seesei a mekasa yi, wɔabɔ mmɔden de wɔn nyinaa kɔpue mu wɔ Komfo Anokye Teaching Hospital a seesei a mekasa yi, wɔnom gu so a wɔnom gya alɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ a Nyankopɔn bɛfa fie ne nnipa ahodoɔ wɔn apirapirapirapira no, wɔnom atumi anya nkwa wɔ saa awerɛhosɛm a ɛsiiɛ wɔ afei Ahodwo na afei Sɔkwaban kwantempɔn no so ɛno no wɔ Asante mantam no mu. Yɛntoa anwummerɛ nnonsia kaseɛbɔ no so. Sɛ wobɔ mmɔden na sɛ woba Facebook no so a, nsɛm a yɛde resom wo no nyinaa no, ɛho yi kyerɛ videos and pictures. Oburoni se ayɛ ne ho pictures and videos of Inogan. Wohwɛ nhwɛ ana woyi w'ani nso a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi ayie. Nanso ne nyina mu no, bɔ mmɔden bian w'ani, press your eyes, na bra bɛhwɛ bi, wate? Mhm. Yɛnto akaseɛbɔ no so. Yɛbɔ deɛ wuram wɔ Electoral Commissa wɔnom atenaeɛ. Na sɛ atiefoɔ bɛka yi a, Ɔbɛnem bosome da a na ɛtɔ so aduonu, 20th March, a na Minority in Parliament, ɛdɔm kumaa a wɔnom wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie, wɔn de bɛto dwa kyerɛ mu sɛ wɔn anya no nteɛ sɛ ɛyɛ Biometric Verification Devices, BVD machines a Electoral Commissa wɔn de di dwuma, wɔn de twerɛ Ghanafoɔ din ma Ghanafoɔ hunu sɛ ampa yɛn nso yɛdin akɔ abatoɔ nwoma mu. Electoral Commissa de bɛto dwa kyerɛ mu sɛ mfidie no mmaako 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 nnum ayɛ adeɛ a me ne wo kasa yi atumi ayera. Saa nsɛm no baeɛ no, Ghanafoɔ dii ho nkɔmmɔ ara ma Dɔkta Bosman Asare, wɔno mpo de bɛto dwa kyerɛ mu sɛ ae, ɛnyɛ biometric machine biara na ɛyɛ laptop kɛkɛ. Ɛna Ghanafoɔ sɛ na laptop ɛyɛ kɛkɛ. Sɛ bio, yam phone koraa no, sɛ ɛyera a wohwehwɛ, anaa bɔɔfrɛ, sɛ ɛno koraa no ɛyera a wohwehwɛ. Ɛno nti sɛ ɛyɛ laptop kɛkɛ a, ɛba no sɛ na wo laptop mmaako mmaako enum ayera na wo sɛ wohwehwɛ. Asɛm no, yɛntwe nkɔ yɛntwe mmra. Deɛ ɛsii ara no ne sɛ, ɛnnɛ anɔpa yi ana Dɔkta Sereboɔ Kwaku, wɔno ana ɔyɛ Director in charge of Electoral Services ma Electoral Commissa, wɔde abɛto dwa na wɔrekyerɛ mu sɛ nnipa mmaako mmaako nnum a wɔnom nyinaa yɛ adwuma de ma Electoral Commissa no, me ne wo kasa yi, yɛapia wɔnom atikɔ de wɔnom ama apolisifoɔ sɛ Apolisifoɔ nyɛ nhwehwɛmu na yɛmmisa wɔnom paa, yɛndoso wɔnom, yɛnwoso wɔnom, yɛmpusu wɔn sɛ purukusu, na baabi koraa a nam wɔn nsa soɔ maa saa machines no yeraɛ no, wɔnom mfa mmra. Na saa asɛm wei nti yɛnkɔ ahoma so yi na yɛne Citizen Ato Dadzie, wɔno yɛ twerɛtwerɛfoɔ panin de ma GCPP amanyɔkuo no, yɛmmisa no sɛ seesei anamon a Electoral Commission ne apolisifoɔ atuo yi, Wɔnom na wɔyɛ amanyɔfoɔ. Nsɛm wei baeɛ no wɔn ako ho paa ama abotɔyam aba sɛ ebia justice bɛtumi aba ama mfidie no yɛhunu anaa. Me ankasa me boss Citizen Ato Dadzie Akora asomdwoeɛ nka wo o. Ah, nka wo nso o, Akode Aboɔ. Commander, efie bɔkɔɔ deɛ? Nyame n'adom bɔkɔɔ, na wase na wɔtie kɔɛ. Oh, Nyankopɔn adom wɔde akyɛ yɛn paa. Ɛ, yɛwura wei deɛ Ma menhyɛ aseɛ na memmusa no sei, Ɛfiti berɛ a Electoral Commission de bɛtoo dwa sɛ mfidie mmaako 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 nnum, ɛyɛ BVD machines yi ayerɛyerɛ yi, me meyɛ sure sɛ political parties, eh, mokɔ IPAC meeting, saa nsɛm yi tumi ba bɛtɔ mu. Ɛnnɛ deɛ abɛtɔ dwa ne sɛ nnipa nnum a wɔnom yɛ officials ɛma Electoral Commission, eh, yɛakye wɔnom a yɛde wɔnom ama apolisifoɔ. Eh, yɛwura wogye saa nsɛm wei sɛn? Wada ama. Ah, Kojo Aboɔ yi mbri ma menkyia w'atiefo na wɔn a wɔhwɛ via social media. Um, eh, nokwa last last week Tuesday yɛkɔ IPAC meeting. Eh, nneɛma a yɛkɔ yɛkɔ bobro ho no, dɛ ɔka ho kor yɛ ɔyɛ dɛm BVDs anaa BVRs a wɔayɛ wei. Na ma menkyerɛ mu kakra dɛ um, NDC amanyɔkuw na wɔde bɔto gua first dɛ eh, wɔanya no ntsee dɛ Electoral Commission wɔ BVD sɛ sɔn ayew. Na Electoral Commission bɛ respond dɛ BVD bi ayew na mbom ɔyɛ BVR which is biometric voter registration kit. Na dɛm biometric voter registration kit no ɔyɛ ayɛ dɛ bag bag bi a laptop hyɛ mu, fingerprint scanner hyɛ mu. na camera ka ho a Electoral Commission wɔde yɛ registration exercise. Na BVD no yɛ biometric verification device. Ɔno na sɛ ɛkɔ akɔtow aba a, ibɛyɛ dɛ yɛde wo nsa sim do a ɔse verified, ɔkyerɛ dɛ ɔwo nye dɛm osimesi yi a ɛba abɔtow aba yi. Ntsi nyɛ atow no kɔ a, obiara runntum mmba dɛ ɔyɛ dɛm same osimesi a ɔba abɔtow aba when they are using the BVD. Ntsi yɛkɔɔ IPAC meeting no, wɔdze BVR no kor besii hɔ kyerɛɛ hɛn ndzɛmba a ɔwɔ the kit no mu. Nna wɔse five laptops na wɔayɛ efi. Nyankogya bɔ, asɛm a mekɛɛ kyerɛɛ Electoral Commission ewimbir metsia esi do nye dɛ, ɔyɛ dɛ Electoral Commission wɔtse ase dɛ yɛwɔ abatow mber. Ɔyɛ dɛ wɔsan so wɔtse ase dɛ they live in an environment a sɛ NDC wɔ position a wɔkasa tsia Electoral Commission. Sɛ NPP so wɔ position a wɔkasa tua Electoral Commission. Ntsi Electoral Commission pɛ dɛ ɔma n'edwuma mu ɔda hɔ fann ma obiara gye ne dzi dɛ a, nna yɛmebisa a ohia dɛ ɔbɔ Ghanafo amandɛɛ. Ɔyɛ Ghanafo na ɔyɛ dɛ wobisa ansaana woenya answer. When you do a demand driven eh, you provide demand driven eh, answers a, obiara renngye wo nndi. Ntsi ayɛ dɛ basia a oekuekutwa no ho na wo kun no bisa wo dɛ ah, ntsi adwoa mfa m'ekyir. Ansaana aka dɛ oh mo wura mefa w'ekyir mefa w'ekyir kor pɛ. Mɛyɛ dɛn magye edzi dɛ ɔyɛ kor pɛ? No woara kɔɛ ne bɛn na ese oh mo wura mafa w'ekyir kor pɛ o. Ɔno annhwɛ a mɛgye edzi because I you volunteered the information. Ntsi mekãa kyerɛɛ Electoral Commission dɛ you need to be volunteering certain information because moreka yi mose five laptops na wɔayɛ ade yi so ɔmo akɛkye. Ɔyɛ dɛn na bag a ndzɛmba eyi abɔ abobɔ do nyinaa wɔ mu na obi kɔ a oeyi only laptops. Wonnyi scanner. Oennyi ɛɛ camera, only the laptop. Nna ebɛnadze na oyii files? Nna mowɔ no security tse dɛn? Obiara nyim dɛ mo new office yi, security a ebɛfa mu ansaana akɔ inside. Mowɔ CC CCTV cameras wɔ hɔ. Ntsi ɔba no dɛn na nyimpa no tum breakii kɔe? Nna ɔkyerɛ dɛ ɔbɛyɛ ma amoho nyimpa. The other thing is that wɔsɛɛ so wɔkɛ dɛ BVD no, wɔsɛ NDC sɛ pusu hɔn dɛ BVD no ntsi wɔpata ne nyina yɛ okay anaa? Meanwhile no, there was a letter dated seventh March a nna Electoral Commission noara internal memo a ɔkyerɛ dɛ about 28 BVDs is still in the regions, ɔmba bɛka nsa wɔdze kɔr regions no ɔnsan mba back to the office. Ntsi nna no ho yɛ wiam kakra. Ntsi wobisa bio dɛ, ntsi mohwɛ moyɛ sure dɛ mo BVD ne nyina yɛ okay? Na wɔse oh, BVD a wɔayɛ yi no koraa no ɔyɛ eh, somewhere Tarkwa Nsuaem nna a mob ɔyɛ mbabun bi bi a wɔagada hɔn ho wɔbehyia EC officials na eh, pintampintam bɛn nti n'ekyir no nna five wonnhu. Na yɛka dɛ ah na five wonnhu a na ɔkyerɛ dɛ they are missing. Ɔse oh daabi wɔsɛɛ no ntsi ɔkyerɛ dɛ wɔasɛe. Na yɛse ah wɔasɛe a sɛbe adze sɛe a ɔwɔ hɔ nti you can use that to prove dɛ ebi a wɔsɛɛ no even wɔde bobɔɔ famu mpo na woebubu a ne mbubui no wɔ hɔ ntsi ɔwɔ he? Na wɔse wɔareport to police na wɔse ko bi so sii wɔ South Tɔn ɔsɛ North Tɔn no mu kor. Ntsi na ehwɛ nsɛm a wɔreka no na ehwɛ NDC so questions a wokita a wɔde bae, wokita 35 questions na wɔto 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 ehɔ so nnyɛ law court ntsi na ɔkyerɛ dɛ ma ɔbɛyɛ ara nye dɛ bring us the questions and we provide you the answers. Nti asɛm a okosii wɔ ɛyɛ IPAC meeting yi. Ma hɛn nyina yɛayɛ concerned dɛ Electoral Commission a wɔakyerɛ mu dɛ dza akɔ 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 abɔ ano no ɔnnyɛ adze a obiara botum dze ayɛ biribiara. Na mbom emi medze nye dɛ yɛwɔ abatow ber mu yi, ndzɛmba bi wɔ hɔ a annhwɛ no yie a ɔwɔ nsunsuando beberee. Ntsi Electoral Commission should work to ensure dɛ wɔ key three tenets, integrity, fairness and transparency no wɔde ayɛ adwuma. Hmm. Yɛwura nti yɛnka no sɛ ɛfiti berɛ a ɛbɛtɔ odwa sɛ machines yɛayera na nnɛ abɛtɔ odwa sɛ yɛtumi apprehend nnipa enum a wɔnom ɛyɛ officials of the EC no, political parties, yɛnka no sɛ baabi aduro no there is a signal of hope ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi anya ananammɔ no a yisi atuo no ɛyɛ step in the right direction a asomdwoe bɛtumi aba in a way? It's rather a cause of worry for me because masɛm a mbisa mo dɛ nti NDC fo wɔ gyina masɛm yi a nka dɛm anammɔ no yi si wɔntu anaa dɛ ɔti. Nti it raises questions. Ɔsɛ na meka dɛ when you do a demand driven answers, you give demand driven kyerɛ dɛ wɔbisa wo ansa na aka a, ɔma ma wɔngye wo ndzi bio. Oh, but if voluntarily woarankasa no ifi wo pɛ mu aka dɛ ABCD a, ɔno ɔno mansa mɛgye wo edi. Nti ame hɔ no na mowɔ problem kakra. Dɛ ndɛ mose mo akyerɛ yi na dɛ bɛn na wowie adze yi, na dɛ bɛn na mo report ma police, na dɛ bɛn na wɔkyer nkorɔfo yi. Ehu, nti ɔma ma nneɛma no ɔnda kwan mu papa mma m. Nti we will still want to ask questions. Mehu dɛ NDC aka dɛ wɔbɛ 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 use RTI no na wɔde bisa certain questions for answers. Yɛn nyinaa yɛn nyi ɔda akyi. Ɛɛ ne papa mu a, Electoral Commission should call for an audit. All political parties wɔmfa IT wɔmfa IT personnel mbra yɛnkɔgu yɛnhwɛ dɛ biribiara yɛ fine. That will provide more trust in the system. Na obiara nkɛdan too n'adwen mu dɛ abatow a yɛrokɔ mu yi, yɛrokɔ mu kan, yefi mu kan, wɔato aba kan na yenya yenya nsunsuando kan ma Ghana afa ne tam pefra. Ɔno ara na yɛhwehwɛ. Okay. Yɛwura Citizen, anwummere yi ma yɛn ase paa sɛ wagye berɛ ama DLFM kaseɛbɔ na nkyerɛmu a ɛte saa wode ama yɛn na yɛkɔ yɛn anim no biribi ani nso a yɛwura yɛbɛsa aba biem. Yɛda ase anwummere yi. Maa so meda ase paa. Nyame nhyira mo adwuma pa so a moyɛ ma ɔman Ghana. Yɛn nso yɛda ase papaapa. Abusua, Citizen Ato Dazi, wɔno ana wɔyɛ General Secretary ɛde ɛma GCPP amanyɔkuo na wɔkyerɛm sɛ ɛ deɛ asie no wɔayɛ worried paa sɛ Electoral Commission asogyafoɔ na guide moɔ na biometric ɛyɛ. Verification devices yi, Kwadwo, ɛnyɛ nkateɛ a sɛbio wobɛtumi de ahyɛ obotom akɔte ho awe wɔ mfikyire na mmaako mmaako nnum atumi ayera deɛ, ɛhu. Ɔko saa Ɛhu nsɛm wei no ɛha papapapapa. adwene yie. Ɔhu sɛ security a ɛwɔ yisifoɔ ɛhɔ nom no ɛmu ɔden paa. Nti sɛ ɛtumi kɔba sɛ mo nso so ne asɔre a mohwɛ ɔman yi abatoɔ soɔ na ɔman yi asomdwoeɛ wɔ abatoɔ mu nyinaa so hyɛ mo nsa, nti sɛ kɔba sɛ nneɛma ahodoɔ a ɛbɛtumi aboa na abatoɔ no ɛmu ada hɔ fann ma amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa te wɔnom ho ase na ɛkɔba no sei a, Nyame anim nokorɛ na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie. Nti wɔmmɔ mmɔden na anim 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 no wɔtumi nyɛ nhwehwɛmu a ɛmu dɔ paa na amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa no wɔnnye wɔn nni na wɔnte wɔn ho ase ansa na aba no yɛato. Ɛho hia paa. Ɛsɛ sɛ wɔbɔ mmɔden na wɔdi dwuma a ɛmu da hɔ yie na Ghanafoɔ nya wɔn mu gyidie. Yɛntoa so ɛ. Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, na yɛkɔ akɔpue mu wɔ twerɛtwerɛfoɔ panin de ma National Democratic Congress, NDC, amanyɔkuo no, ɛyɛ Fifi Kwetey. Wakasa de nsɛm de ato dwa sɛ oo, ɛyɛ Asɔrehwɛ Ɔman Ghana abatoɔ so, mekyerɛ Electoral Commission no, Anim anim nyinaa, ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔn, wɔto wɔn bo ase, na wɔyɛ nhwehwɛmu pa a emu dɔ asukuu a emu da hɔ yie paa, titiriw ɛfa wɔn biometric ɛyɛ voter registration ɛna afei nso ɛyɛ biometric verification devices ahodoɔ a wɔnom ɛkyerɛ sɛ akorɔmfo takyiamoa bi atumi abɔ deɛ wura wɔnom asɔre hɔnom akɔfa machine wei de abɔ wɔnom bo a kyerɛ sɛ wɔmpɛ machine baabi biara a wɔn ehu machine no. Ɛkɔka sɛ na wɔkyerɛ mu so sɛ ɛkɔba no saa paa deɛ ɛnyɛ adeɛ a NDC amanyɔkuo no Wɔnom bɛtumi anya gyidie de afra AC yi ɛyɛ EC adwuma a wɔn die no ho ɛsiane sɛ machines no security ahodoɔ a ɛwɔ wɔn asoɛ hɔ nom no sɛ ɛtumi kɔba sɛ mfidie no ayerayera adeɛ neɛ gyidie paa deɛ ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛtumi anya bi de ama wɔnom. Ɔkasa na ɔkyerɛ mu so mmerɛ NDC amanyɔkuo yi dii kan de information ahodoɔ baa mmɔntene so so EC ɛnkra sɛ na yɛn nsa aka sɛ mo mfidie no bi ayerayera EC foɔ sɛ daabi ɛnyɛ nokorɛ da saa nsɛm no a moka yi ayɛ nkontompo na afei ɛbaa ne sɛ n'ano berɛ a ɛtwaa mu yi Ɛyɛ Yisifoɔ ne IPACfoɔ kɔɔ meeting a, ɔkɔ gye too mu sɛ oo mfidie no ɛyɛ nokorɛ. Mfini mfidie no bi atumi ayerayera a, afei deɛ wagye atom. Nti wei nyinaa kyerɛ sɛ Kanana bi rekɔ so wɔ Yisifoɔ asɔeɛ a, saa nsɛm no a wɔnom ka no nyɛ adeɛ nni sɛ manyɔkuo no wɔnom gye tom na ɛnnɛ ne ɛkyena a, ɛyɛ yie koraa. Ɔkasa na ɔsan kyerɛ mu sɛ Doctor Bossman Asare, ɔno ɔyɛ Deputy Chair in charge of Corporate Service ɛwɔ ɛyɛ Yisifoɔ asɔeɛ a ɔkyerɛ mu sɛ Mmerɛ a nsɛnsɛm wei nyinaa baa abɔnten a wɔbɛkaa yɛ pɛ na papa yi bɛkaa sɛ oo, mfidie no mpo a yɛayera mpo a, ɛnyɛ deɛ ɛbɛtumi de nsunsuanso bɔne biara de afa 2024 abatoɔ a yɛba abɛto yi ho. Ne saa nti, Ghanafoɔ nyinaa nto mu nna na wɔn nyinaa nka wɔn akoma ntom wɔn yam ɛsiane sɛ Yisina asesa nneɛma papapapa a ɔde brɛ Ghanafoɔ wɔ abatoɔ a yɛba abɛto no mu. Ɛna Quartey kyerɛ mu sɛ daabi, Sɛ yi si, sɛ ɔpɛ sɛ nokorɛdi paa tumi ba n'asoɛeɛ hɔ, na Ghanafoɔ nyinaa tumi gye no di wɔ mfidie ahodoɔ a yɛayera no mu deɛ, ɛnneɛ anim anim no ara no, NDC amanyɔkuo no regye mmuaeɛ ahodoɔ bi de afiri wɔnom nkyɛn. Saa mmuaeɛ ahodoɔ a Kwasi Boni bɛka no saa nsɛsɛ no, ɔmmɔ mmɔden sɛ ɔbɛtumi de ne nyinaa de aba abɔnten ma Ghanafoɔ ahunu nsunsuansoɔ na afei nso mfidie ahodoɔ a yɛayerayera wɔ Yisifoɔ asɔeɛ no ho yie paa. Kwasi Boni bɛka ne sɛ wɔnom nyɛ forensic independent bodies investigations a ɛbɛtumi aboa na nneɛma no mu tumi ada hɔ yie paa ansa na mfe 2024 abatoɔ a yɛaba bɛtoɔ no mmerɛ akɔ asom yɛakɔto aba no. Nte saa paa deɛ a, NDC amanyɔkuo no nyɛ adeɛ a wɔbɛtumi agye Electoral Commission no atumi ato mu. Na yɛntie nsɛm ahodoɔ bi a mmerɛ a Fiifi Kwetey mmerɛ a ne nsɛmtwerɛfoɔ kasa no ɔkyerɛɛ ne nsɛm mu faeɛ. Precipitated by the baffling theft of crucial biometric equipment under the ostensibly vigilant eyes of the The gravity of this situation cannot be overstated. The inaction and opacity displayed by the EC not only jeopardize the integrity of our upcoming election, but also erode the very foundations of trust and democracy upon which our nation is established. And decisively in this critical moment could lead to an electoral process fraught with skepticism and questions of legitimacy, which Ghana can ill afford at such a pivotal, pivotal juncture in our democratic journey. In response to this dire situation, the National Democratic Congress has laid out clear and non-negotiable demands to ensure the sanctity of our electoral system is preserved and restored. 1, an official written response to the 35 critical questions posed by the NDC at the IPAC meeting, addressing the status, recovery effort, and oversight regarding the stolen biometric equipment. 2, we demand an immediate and comprehensive investigation into the theft of the BVR laptops and related biometric equipment, including a forensic audit of the voters' register. This investigation, as we said, must be conducted by an independent body, supplemented with international observers, to ensure neutrality and thoroughness. The outcome must provide a detailed report that not only comprehensively identifies those actually responsible, It also outlines significant corrective measures to prevent such breaches in the future. Nnipa a wɔte ne nka sɛ wɔrekasa yi yɛ kyerɛkyerɛfoɔ panin de ma NDC amanyɔkuo no, Fifi Fiavi Kortey. Ɛno akyi na kwankyerɛfoɔ a ɔhwɛ NDC ɛyɛ amanyɔkuo no abatoɔ soɔ yɛ Ɔmane Boamah, ɔno nso akasa akyire mu a ɛyɛ no nwanwa yie pa ara sɛ nnɛ Yisifoɔ no abɛgye ato mu sɛ wɔn mfidie ahodoɔ a wɔde di dwuma wɔ wɔn asɔeɛ no mu mmaako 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 nnan atumi ayɛ ayera na ɔkyerɛ mu so mmerɛ a NDC amanyɔkuo no hunuiɛ kaeɛ no ɛnyɛ adeɛ a Yisifoɔ tumi gye too mu nti ɛnɛ deɛ ɛbaa ne sɛn na NDC foɔ anaasɛ Yisi foɔ no de wɔn boɔ kɛseɛ paa de wɔn de ama wɔn a ɛnɛ deɛ wɔn atumi agye de ato mu. Ɔkasa na ɔkyerɛ mu sɛ ɛho hia paa sɛ Electoral Commission no bɛtumi ayɛ nhwehwɛmu paa a ɛmu da hɔ yie paa de afa saa mfidie no a ayera no ho na wɔn a wɔn ho bɔ wɔn nyinaa no wɔmmɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔn bɛtumi akye wɔn de wɔn afa mmara kwan so sɛ ɛbɛyɛ a mfe 2024 abatoɔ a yɛba bɛtoɔ no emu bɛtumi ada hɔ fann na amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa no sɛ wɔto aba no wie mpo na kɔba sɛ obi di nkuguo mpo a wɔbɛtumi ate ne ho ase. Ɛno nso ɔma ne bo ama kyerɛɛ ne nsɛm mu sei de kyerɛ nsɛmkyerɛfoɔ. Anadwo kɔnasɛm sei deɛ, ɛno nti na yɛ dɛ yɛhia investigation. His question borders on what he has said, we cannot verify, we cannot confirm at this stage. If it is true that four people have been remanded based on this expose that we have learned, isn't it extremely surprising and are you not flabbergasted that between Tuesday and now, the kind of actions that we are seeing, what were they doing? Why were they sleeping on their house? We are more convinced that a transparent, independent investigation overseen also by external observers will be the sine qua non to this theft and breach that the NDC have come through patriotic crystal blowing. Nothing short of that. We don't trust the electoral register as it is now. We don't trust the electoral commission because they try to hide this theft from us and other stakeholders. Let us rebuild the trust. The only way to rebuild the trust is for the EC to respond to identified questions. Nnipa a wɔte ne nka yi yɛ ɔkwankyerɛfoɔ a ɔhwɛ NDC abatoɔ soɔ, Ɔmane Boamah. Yɛntoa anwummerɛ nnɔnsia kaseɛbɔ no so wɔ DL 106.9 na maame nkan Ghanafoɔ messages no kakra. Eh, Nana Akwasi George ana wɔse wɔtie kaseɛbɔ no live de firi Wankyi. Yɛda ase paa sɛ wode wo message ɛfiri Wankyi aba na mmom amanyɔsɛm no ɛdɔɔso yɛnka ho asɛm. Yɛda ase. Ana eh, Godfred eh, Bonsu, wo nso yɛda ase paa ne neɛ woyɛ. Abena nso Nyame yɛ nso Kasoa, yɛda ase ɛne amanyɔsɛm, yɛda ase paa. Yɛnka ho asɛm, wahu nti yɛntumi nkan. Yɛnkaa Dɔkta Bawumia asɛm nti ɛnɛ yɛntumi nkan. Ana eh, Opoku Jeff, ɔno nso saa anammɔn korɔ no ano ɔno nso tuo. Na ma yɛntoa kaseɛbɔ no so na yɛnkɔ yɛn anim. Yɛtoa kaseɛbɔ no so akɔ anim a, wɔpanin kwankyerɛfoɔ a wɔno ana State Interest and Governance Authority, yɛtwa ntia sɛ SIGA, ɛyɛ kane twerɛtwerɛfoɔ pɛ no de ma NPP amanyɔkuo no, ɛyɛ John Boadu. Wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ me ne wo kasa yi, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Tema Oil Refinery ɛbɛtumi agyina ne nan soɔ na ayɛ adwuma na aboa Ghana nti, Mampanin Akuffo Addo abɔ nnipa foforɔ din sɛ wɔnom nkɔe sɛ new board na wɔn nkɔhwɛ adwuma no so. Na wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ weinom nyinaa no yɛ nhyehyɛe ahodoɔ a Mampanin Akuffo Addo redi gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Tema Oil Refinery no ɛbɛtumi asan afa ne ntoma pa biom na asan afira. Na sɛ mobɛka yie a, 2021 a na State Ownership Report de bɛto dwa kyerɛ mu sɛ, sɛ woyi ɔman Ghana asoɛeɛ nnwumakuo ahodoɔ mmaako mmaako edu a ɛyɛ ɔman no dea no a, kyerɛ sɛ Tema Oil Refinery no ɛneɛ abɔ Ghanafoɔ ka paa kyerɛ sɛ katwitwiri deɛ a ɛde abɛsom Ghana no ɛyɛ 260.7 million ɛyɛ Ghana cedis ɛfiti 2017 ɛbɛpem 2021. Ɛno na Mampanin Akuffo Addo ahunu sɛ dabi, wɔntumi ntena ase mma sɛ bio dua du mfrane, wɔmmɛsi kurotia na wɔngye bɔdeɛ bɛtembɛtem ɛno nti nnɛ yi wɔapaw nnipa foforɔ sɛ wɔnom nkɔ nkɔyɛ adwuma sɛ new board members mma Tema Oil Refinery. Na wɔ berɛ a Yɛwura John Boadu wɔkasa no, ɛmu nkyerɛmu nie. Well, for, for government has put in place a new board. I was there on Friday to take them through a resolution to increase the number of uh, their directors from 9 to 11 because their regulation requires that maximum should be 9. But uh, ordinary resolution can give the mandate for them to, to increase the number to 11. I've asked them within a week they should let me know what are their plans and their programs, which areas can we also help through government. Ɛnne a yɛte yɛ yi yɛ ɔpanin a wɔno kane na wɔyɛ twerɛtwerɛfoɔ panin de ma NPP amanyɔkuo no, John Boadu Adwenkɛseɛ. Me ne wo kasa yi, appointment a yɛde ama noɔ yɛ Director General, State Interest and Governance Authority, SIGA. Na ɛno akyi na nsɛmtwerɛfoɔ kɔɔ so abusaa no sɛ, Enti wɔpɛ ne John Boadu yi, wosusu sɛ ɛka twitwiridie a ɛɛ Tema Oil Refinery ɛde abɛsom Ghana yi, wonsusu sɛ w'aban no ɛka ho bi na Ghana ɛka wei atumi aba? Ɛna John Boadu ɛkyerɛm sɛ ae ampa, wɔgye di paa sɛ ɛfa baabi no asɛ ɛka no bi wɔ hɔnom a aban wei ka ho bi na ɛka no aba firi sɛ ayɛ amanyɔsɛm, ayɛ NPP NPP, ayɛ wɔsono wɔsono, ɛno nti ɛba no saa no a Ɛyɛ competent management ɛsɛ sɛ yɛn a wɔhwɛ soɔ no yɛnhyɛ da mma wɔnom kwan. Wɔpɛ ne John Boadu ne nsɛm no bi nie. I'm not sitting here to say that there are no political there is a political consideration but that's why you see some of the changes going on. Some of them who are not fit for purposes are changed and others come. For instance, look at uh, BOSS as an example. I don't think you've taken interest in the activities of BOSS. It used to be a loss-making organization. It used to have a situation where uh, financials are not prepared over years. Now they are one of the best performing organizations making a lot of profit. And it's all because of lack of oversight. Because I was on the board of TOR in 2017. The last time they prepared accounts was around 2011. So on what basis were they even performing? On what basis would they even determine whether they are making losses or making a profit? You understand? You see, one thing, and sometimes it's difficult discussing it, but it is something that we must discuss as a country. Mm-hmm. You have governments having 100% shares in TOR. Mm-hmm. Prices of products increase in the uh, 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 international market for the sake of politics. That if they pass it on to the consumer, uh, there will be noise, there will be this. Government say, oh, Enti borɔfo wei no nyinaa no yɛ wɔ panin John Boadu wɔno ana sɛsi ano ɛyɛ State Interest and Governance Authority SIGA wɔ da no ana ɔde saa nsɛm wei ato adwa anwummerɛ na ɔsi aka sɛ bɔ yɛkenkan ɛde afiri DL 106.9 na ma yɛnkɔ amanɔne nkɔdi nkɔmmɔ mmra na yɛmfa kaseɛbɔ no ntwa bosompo Bɛyɛ sɛ nnafua mmaako mmaako nsia nie a na sɛ wopue mu wɔ Australia man no mu a, ɛɛ ne city baako a yɛfrɛ no sɛ Sydney, ɛbɛtɔ dwa sɛ nnipadɔm a na wɔnom wɔ shopping malls, wɔnom redi dwa hodoɔ, ɛbɛtɔ dwa sɛ nnipa abofoɔ bi kɔto hyɛɛ wɔn soɔ, ɛkunkum wɔnom de sekan wowɔ wɔnom. Na anka yɛnim sɛ awerɛhosɛm a ɛsii yɛn nnansia nie no, anka ebi ntumi nsi biom. Nanso yɛda so de yɛ a ɛnnɛ anɔpa yi, wɔ sɔfopanin a wɔno nso wɔgyina pulpit soɔ na wɔrepreachie awerɛhosɛm kyerɛm sɛ Sydney mmɔntene so wɔ Australia, nnipa bɔfoɔ bi atumi ato ahyɛ no so wɔ asɔredan mu hɔnom a wɔno nso yɛawɔ no sekan a saa berɛ yi wɔatoa yɛn anom wɔ nseadoɔ. Na abusua woba Facebook no so a, Ɛ, wɔ berɛ a nnipa abɔɔfoɔ no bɔ wura mu wɔ asɔredan mu hɔ ɛkɔto hyɛɛ wɔsɔfoɔ no soɔ wɔɔ no sekan no, wei no ɛyɛ video ɛnyɛ picture, ɛno nti wobɛtumi aba no aba abɛhwɛ bi wɔ w'ani so a, kyerɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm paa. Ɛno nti woba Facebook no so a ɛyɛ DL 106.9, ɛneɛ video no a wohwɛ no ɛnyɛ Ghana video, ɛyɛ Australia Sydney mmɔntene so a na wɔsɔfoɔ a wɔgyina pulpit so a wɔrepirikyie no, nnipa bɔfoɔ ato ahyɛ no so awowɔ no sekan aku noɔ. Na wɔsɔfoɔ a yɛaku no yi, wɔno anasɔdeɛ a ne din de Christ the Good Shepherd Church wɔda no wɔ Australia. Na wɔ berɛ a wɔgyina pulpit so a wɔrepirikyie no ana yɛawɔ no sekan aku no a ayɛ awerɛhosɛm no. Na momma yɛntie wɔ berɛ a Yɛwɔɔ no sekan no wɔ su ne dede a ɛkɔɔ soɔ wɔ Australia mmɔntene soɔ, Sydney ɛyɛ capital nom ana afei nso asɔɔdɛm hɔ. Abusua deɛ ɛkɔɔ soɔ no yɛ awerɛhosɛm a asie wɔ Sydney mmɔntene so wɔ Australia. Na woba Facebook no so a, video no da so. Ɛɛ aberanteɛ no, wɔhyɛ ataade tuntum, ɛnneɛ cool hat yi bia. Sɛɛ na ɔrekɔ sɔfoɔ no nkyɛn ahina no, na sekan hyɛ ne ho a wɔtweeɛ ara, sɔfo no koko so sei ɛsɔ, waku no koraa ama saa bere ayɛ awerɛhosɛm. Yɛnnyina awerɛhosɛm wei so na yɛndan yɛn ho mmra, yɛnyɛ agoprama so nsɛm. Yɛba a, yɛde sɔfa ma me sɔfa ɛbɛtoa wo so. DL News. Right abusua yɛn nsa mmɔ biribiara adwo ɛmmɔ biribiara akwaaba mfa mmra DL 106.9 FM kasafidie so ɛnɛ dwoada anwummere no nsia kaseɛbɔ esu mmerɛ wie du sɛ agodie mu nsɛm a ɛwɔ so a yɛaboaboa ano no abusua yɛde bɛdan ho na wohu neɛ ɛkɔ ɛne neɛ ɛba ɛwɔ agodie mu nsɛm pii na na ɛgu yɛn pono so yɛde ba Ghana agodie mu nsɛm ɛna of course nkurɔfoɔ nkuro so deɛ latest ɛne exclusives no yɛaboaboa ne nyinaa no a yɛde ba bɛda wo nnɛ anwummere me a mede nsɛm no ɛba no ɛdi a megye soɔ no ɛyɛ Ayesu ano dehyeɛ Apakan GH the Blessed King Ntɛmntɛm so a mensi fam na menhyɛ nsɛm no ase mfa mfi fie mfa ma deɛ menhyɛ aseɛ mfa mfi Ghana Premier League match day 26 naawɔtwe results a ɛpiepiɛ no memfa nto w'anim deɛ da no Memeneda Hearts of Oak tena fie hyɛ mmiɛnsa Karela United te mu baako ɛtoa so Ndora Kwasiada Dreams FC hyɛ mmienu Asante Kɔtɔkɔ antumi ante Medeama Sporting Club hyɛ baako Legon Cities antumi ante. Bechem United hyɛɛ mmiɛnsa ma Real Tamale United te mu mmienu ɛna Nsoatreman hyɛɛ baako ma Great Olympics nso hyɛɛ baako. Nations FC hyɛɛ mmienu, Bofoakwa Tano nso hyɛɛ mmienu, Aduana FC hyɛɛ baako, Heart of Lions antumi ante ɛna Samatex 1996 nso tena fie hyɛɛ mmiɛnsa ma Berekum Chelsea te mu mmienu. Ndora games ɛbaa so nie, nnɛ one game ɛbaa so, Accra Lions tena fie hyɛɛ mmienu a Baabi ani Gold Stars antumi ante. Ghana Premier League table no sei na ɛteɛ, Samatex still na wɔdi kan 49 points, Nations tɔ so mmienu 44, Aduana tɔ so mmiɛnsa 42, ɛnan no yɛ Medeama a wɔwɔ 39 ɛna Accra Lions abɛtɔ so num a wɔwɔ 39. Wokɔ aseɛ hɔ a, teams a wɔanhwɛ ni wɔbɛtumi akɔ relegation no, Karela United tɔ so dunsia, wɔwɔ 30 points, Heart of Lions tɔ so dunson, wɔwɔ 25, ɛna Real Tamale United ɛda 18th position a wɔtwa to a Wɔn wɔ 25 point. Top scorers no, Stephen Amankona wɔ Berekum kyerɛ sɛ ɔwɔ 12 goals na Hamza Issah wɔ Heart of Oak ɔwɔ 11 goals. Coaches no, games ahodoɔ no bɛ awie no, wɔn kasa. Yɛngye berɛ na yɛmfa ho nsɛm nto w'anim deɛ. Bob Okoe frɛ no Heart of Oak tena fie hyɛ mmiɛnsa ma Kara United te mu baako. Abdul Rahim Bashiru na ɛyɛ assistant coach de ma Heart of Oak bɔbɔkuo no, na ɔse ɔbɛbɔ ne mmeranteɛ no aba so. Wɔn mmɔne mu a wɔdaa no adi no on the day no, na ɛwɔ so yie paa. Ɔse Hearts dominatee the game no since referee no bɔɔ abɛn se yɛnhyɛ game no ase nkonko wie. Ɔse Hearts players no masa wɔn bɔ according to coaches no wɔn plan. It's a nice feeling, you know. The way the boys play, we have to congratulate them. They really play so well because we dominated since the blow of the whistle. Although Karela took us by surprise to take the lead, but we managed. You know, they play according to the plan, you know. Abdulrahim Bashiru ama no ansoa yɛbisa sɛ aberanteɛ frɛ no Hamza Issah mo new striker yi a from Auroras na waba ne mmɔdebɔ no ɛwɔ soro on the day no ɔhyɛ two goals dɛn ɛna ɔka de afa ne ho na ɔse nka ɔbɛtumi ahyɛ bɛyɛ four koraa na mmom chances no ɛna wanteki na mmom no ne nyinaa mu no two goals na ɔhyɛ no ɔbɔ n'aba so ɔhwɛ anim sɛ ɛkɔ so kɔ so no ɔbɛkɔ so ahyɛ goals no ɛna yɛbisa sɛ Salim Adams hyɛɛ goal bi center hɔ baabi ɛna ɔpagyaa bɔɔl bi kɔto atena mu. Saa goal no nso woka dɛn de afa ho? Ɛna ɔse goal no ɔyɛ perfect, fantastic by all standard. Yeah I told you that's football he can't be scoring all in all the matches but you see today he scored two even he's supposed to score like four today so that's football and I hope it will continue like this. How would you describe that Salim goal? Perfect, fantastic goal by all standards. Abdulrahim Bashiru ne korakora mu no na yɛse wo next game no a Heart of Oak bɛbɔ no ɔmo ne wo former team Legon Cities na ɛkɔ akɔbɔ dɛn na aka de afa ho ɛna ɔse saa game no ɛyɛ 3 points ɛna ɔmo kɔ akɔpɛ ndɛ yi baabi a yɛdu no deɛ Heart of Oak ɛnyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛ lose game bia biem. We agree the 3 points yes we are going all out now we are not afford to lose any match again. Abdulrahim Bashiru, assistant coach ɛde ma Hearts of Oak no wate ne nka no. Abukari Damba, legendary Ghanaian goalkeeper, nde ɔno ɔyɛ head coach ɛde ma Karela United. Na yɛbisa sɛ ɛdɛn na ɛma wo lose game no, ɛna ɔse Hearts of Oak no, on the day no, bɔɔl no a ɔmo bɔɛ no, masa na ɛfɛ yie paa, ɔrehwɛ ɔmo a no w'ani agye. Ɛno akyi ne Hearts of Oak ɛpick match momentum ɛwɔ game no mu, ɔmo take ɔmo chances, nti ɔno deɛ ɔbɛka sɛ Hearts of Oak deserve win a ɔmo nyae no. Well, I should be disappointed, but I must say Hearts of Oak was, you know, there was a, they were a delight to watch. They played with so much momentum and took their chances. And football is all about taking chances. And I think Hearts of Oak just deserved to win this game because they took their chances. Abukari Damba, Karela United ɔmo head coach. Dreams FC ɛtena fie bɔ Kɔtɔkɔ ɛka 2 a ɔmo ntumi ante. David Okuru, assistant coach ɛde ma Kɔtɔkɔ. Coachito, ma yɛn misa wo, last eight games no, mo alose seven, nyama nko yɛ dɛn na aka? Ɔsi ɛ difficult ɛde ma Kɔtɔkɔ, ɔmo feel yawa supporters ne ɛkɔ mu na because of games na ɔmo lose lose no nti no ama Kɔtɔkɔ team na ɔmo confidence ɛwɔ fam. It's very difficult. I can feel their pain, and this is football. Sometimes it happens. When you are losing, mostly confidence go down, and you can see it in the first half. They are panicking and they couldn't play how you and I know them to play. But the second half, I've started a pep David Okuru ne korakora mu no, Nyame adom Akwasiada mo ne league leaders a yɛ Samartex 1996 ɛna ɛbɔ Babayara. Dɛn na ɔka de afa ho? Ɔse Babayara ɛyɛ ɔmo fie na nnɛ yɛ a nneɛma ɛnkɔ yɛ mfa ma ho no, baabi a yɛ perfect place ɔmo bɛtumi de asesa nneɛma no ɛyɛ Babayara Kwasiada. Go back to Baba Yara. That's our home. And if we want to change these things, these happenings around, then it should be Baba Yara on Sunday. Abdul Karim Zito nso ɛyɛ head coach ɛde ma Dreams FC. Na yɛbisa sɛ, Coachito, wanya 2-0 win ɛde atia wo former team Kɔtɔkɔ, dɛn na aka? Ɛna ɔse ɔyɛ everything possible sɛnea ɛbɛyɛ wobɛwin game, ɛsiane sɛ game no na Dreams FC ɛdeserve, ɛyɛ must win sɛ ɔmo win. Wokɔpie wɔ Africa, ɔmo mmɔdemmɔde ɛwɔ soro, na wɔn Ghana Premier League na nyama nkɔ yɛ, nti ɔyɛ everything possible ɛna ɔde win game wei. To change the attitude, because it's not good when you look at us in Africa. You come back home where you like. Even sometimes it's not something, it deceives, but to our own advantage, because those who are playing, we just look at the league, they say, oh, they don't know anything, and then they will go and meet us differently. Ne korakora mu no, Abdul Karim Zito ɛne yɛbisa sɛ, Coachito, Kɔtɔkɔ o, former team, nyama ɛnkɔ yɛ mfa ma ɔmo o, ɛdɛn na ɔka de afa ho? Ɛna ɔse at the moment yi, nneɛma a Kɔtɔkɔ kɔ mu no ɛyɛ bad result ɛna ɔmo nya, na ɔbɛsrɛ supporters ne sɛ sɛna ɔmo bu afu, ɔmo sɔre a na ɔmo shout ɛdidi players n'atɛm, kasa tia ɔmo, ehuro ɔmo ne adeɛ no ɛ affect team no psychologically. Nti going forward, ɔsrɛ supporters ne sɛ ɔmo nya abotire mfama team no. The moment we are in now, they are having a bad, bad, bad. So all what I would like the supporters to do is they should not, the way they were hooting and shouting at them brought in the psychological point of coaching that fear of failure can let you fail. So when you don't take time, this fear of failure will let the Abdul Karim Zito ɛyɛ head coach ɛde ma bɔbɔku a yɛfrɛ no Dreams FC no wate ne nka no. Yɛde nsɛm no esi no, wokɔ piem ɛwɔ amanɔne a matches tew na yɛde esi no, English Premier League no, ɛbɔ 7 p.m. yɛ bɔbɔku a yɛfrɛ no Chelsea ɛtena Stamford Bridge na ɔmo ne Everton ɛde abɔ ani. Saa nso na Spanish La Liga no mu no, nnɛ ɛbɔ 7 p.m. a Osasuna ɛne Valencia bɛbɔ. Italian Serie A no, ɛwɔ Italy no, game baako atɔ dwa, Fiorentina ɛhyɛ baako, Genoa ɛhyɛ baako, yapɔn. Saa nso na Atalanta ɛne boboko ɛfɛ no Hellas Verona egu so ɔmo bɔ. Yɛsi aka ne sima 10, obia ɛntumi nfa bɔɔl ɛnto ne yɔnko atenam. Abusua, yɛmfa agudie mu nsɛm no nsi na sɔfa no ɛntoa so mfama wo. Me a mede agudie mu nsɛm no de brɛ odi a megye soɔ no ɛyɛ Ayesua no de hyeɛ Apakan GH, the blessed king. Over to you, ɔkɔgye aboɔ. Meda ase, abusua. Ma me mmra wo nkyɛn na yɛni nkɔmmɔ. Abusua, yɛbɔ deɛ awura mu ɛwɔ Electoral Commission foɔ atenayɛ na ɛyɛ machines mako mako enum a ɛyerayɛ no, Electoral Commission Dr Bosman Nasare ɛbɛka sɛ ɛyɛ laptop kɛkɛ, hwee ni so, ɛno nti wei no ɛnyɛ problem biara. Nanso ɛnɛ Dr Serebour Quaicoe akyerɛ mu sɛ wɔn mo officials mako mako enum, yɛde wɔn nyinaa ma polisifoɔ sɛ yɛnya nhwehwɛmu, firi sɛ adekorɔ pɔtɛ nam so a wɔn na machines no wɔn hɔ ɛyerayɛ no. apolisifoɔ mmisa wɔnom. Asɛm wei wote a Ghanani wogye no sɛn? 0534 05 01 99 0534 05 01 99 ɛna 0593 40 65 65. Good evening. Wɔfa. Na wɔfa ase. Ɛte sɛn? Me ho yɛ na wo nso ɛ? Ah, ɛte sɛ otu ban. Mo ɛneɛ wo ho yɛ ampa. Ah, ɛnti na m'ani agye yi. Ɛfata ɛfɛ de brɛ gyan kama kɔmti 11. Ma me ntie brɛ gyan. Ɛɛ, adeɛ no emu ɔwom kakra o. Ɔhu sɛ wɔn ne referee o. Na referee a ɔcompromise yi, yɛbɛyɛ dɛ na etumi ahu ne ho awerɛhyɛmu. Na menim ade koro nso nti a Party bi a ɔwɔ position biara no wɔne electoral commission foɔ nyɛ adwene. Ɛno no adɛn ɛdɛn ɛdɛn ne problem? Ɛyɛ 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 nnome bi a ɛbɛyɛ so anaa? Party biara wɔ position a wɔne electoral commission nka. Mente aseɛ ɔpanin. Mm. Ɛyɛ asɛm o. Meda ase. Madwoe. Mepaakyɛw yɛ agya wafo akɔgye aboɔ. Dickson Baadaako Kwaku Gyegye Drogba Drogba Akyem Adukuro. Wafa meda ase. Nyame nhyira wo ne adwuma pa abɔ ma Kristo ne ɔman Ghana. Amen. Wafa eh, nea ɛkɔ so no mede Ghana ha nko ara na obi yɛ aban adwuma na sɛbe yɛyi no adi anaasɛ yɛbɛyi no adi a wotwa ogya to office bi na wɔhyɛ wo no. A wohwɛ Electoral Commission laptops a ayerayera yi a wose biribiara nni so yi. Mede ne kwan a ne mpirisifo nte hɔ na wommisa mma sɛ wɔn mu nsɛm ye, baabi ko a afa na baabi ko a ayera na wɔn a wia no nso wɔnhwehwɛ mu ye na wɔnyɛ wei. Na me nua bɛka se obi wɔ opposition na ɔne aban ɔne eh, electoral commission nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛmmisa yɛn ho se electoral commission no dwuma dwumadi na odi na ɛfa ne kwan mu anaa? Ɛda ase bye bye. Me nso meda ase 0534 050199 0593 40 6565. Good evening. Good evening. Mepatwa wo din de sɛ wofrɛ me frɛ. Bàtà fẹ́ mi Kofi Apia, mi fẹ́ fi pom. Ma mi ntie wɛ. Ah, wɛdɛ, mɛda wase ne akonya de ama. Eh, yisi, yi, electoral commission, wɔn nneɛma no ade no. Eh, nyame anim kurom, do ɛnyɛ deɛ. Nanso yɛbɛsrɛ ndisifoɔ sɛbi, ade deɛ ɛnyɛ politics. Ɛnokorɛ na saa adeɛ no nyinaa yɛ nkɔm na kasa ayera. Nti wɔn sɛ wɔn aba abɔnten abɛka sɛ wɔn nneɛma ayera no, ndisifoɔ ɛsɛ wɔn sɛ wɔn bo. Mepakyɛw, ɛnyɛ NDC na de bɛto dwa sɛ ayera, ɛnyɛ Electoral Commission de baeɛ, ɛyɛ NDC foɔ no minority no bi na ɛyɛ nhwehwɛmu de bɛto dwa ansa na Electoral Commission ɛba abɔnten abɛ respond. Why? Ah, sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛne NDC foɔ wɔn hwee ka, nti wɔn pɛ baabi ntra, ɛyɛ simple. Madwerɛ. Wodi de sɛ wofrɛ me frɛ fa. Mepakyɛw Prince no mekasa firi Asutware. Asutware ma mentie wɛ. Ɔfa meda ase ne akwanya anwummerɛ yi. Mekyɛw kyɛw atiefoɔ nyinaa. Na yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ laptops na wɔn sɛ ayerɛ wɔn office no wɔn personal money na wɔn de tɔe anaa ɛyɛ office machine. Ɛyɛ office machine Ghana dea. Ghana yɛ dea nti wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ biribi ani so ayera a they should find out baabi a ɛkɔ yi bia na wɔn nhwehwɛ mbra because biribi ani so me na me fa yɛ a sɛ me fa for a reason. Mm -hmm. Nti baabi a ɛkɔ yi bia they should find out na nipa no a ɔfaeɛ no deɛ ɔde kɔyɛ ɛyɛ Ghana yɛ dɛpadeɛ ɛnyɛ aban na ɛtɔ bɛgu hɔ yɛayɛ tax payers tax money na ɔmde tɔɔyɛ hmm. so baabi a ɔmde kɔyɛ bia no yɛayɛ dea ɔmo nhwehwɛ mmerɛ biribi a ni so koraa na ɔmfa mɛtoɔ sɛ ɛnɛ CEC e office na ɔmbɛmɛki no hmm. ɔmbɛtumi de ayɛ ade ama mfa so aba so ama yɛ nyinaa sɛ sɛ pen drive koraa no ɛyera yɛhwehwɛ Ɔfa memory card koraa yera yɛ hwɛ, phone battery, yam battery koraa ɛbɛyɛ hwɛ. Eh, even pen koraa yɛde kyerɛ wɔ school yera yɛ hwehwɛ. Ɛhwehwɛ, ae. Nti, nti ɔman ne sika na yɛde tɔ yɛ, even one laptop koraa yɛ cost ɛyɛ thousand koraa by five, ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ 5,000. Wate ase? Meda ase. Ɛtumi fele 1.2. Mo, meda ase. Yɛkyea asutwarefoɔ nyinaa. Madwo ɛyi. Yɛn gya ɔfa mpakyɛw good evening. Me wɔfa ase magye wo so o. Ɔfa ho yɛ. Oh nyame adom na wo nso ɛ me wɔfa ase bɛn nie. Jamila. Jamila oh ee Jami Jami gyina so gyina so na me nyiw secret mpie ade a woyɛ no nti gyina so dii na me nyiw secret bi mpie. Mate. Gyina so meyi apue. Nti woanka no koraa mɛyi wo secret nyinaa apue. Wɔwɔ secret wɔ hɔ. Mepaakyɛw ae. Ɛdeɛn secret a? Mepaakyɛw saa tam a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔyɛ mansa adwuma wɔ ayi deɛ nti a ɔne ne yere no gyaeɛ ne sɛ ɔno ɔkɔ anadwo nti bi wɔ hɔ a ɛwɔ mu a na waba fie ɛwɔ mu a na waba fie nti ɔbaeɛ na bɛrima foforɔ ne ne yere no ɛɛda. Catch me! Curse you! Maame, mummy akosua. Enti wo nso wobɛyi kosua anaa? Ɔfa wo deɛ me secret no nyina fie mesrɛ wo bye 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 bye. Medas yei wanti mi anyina so enti ɛneɛ na abusua ɛɛ memfa oh dabi ma memfa wo ntwa last mepakyɛ woyɛ me last caller why madwɛ wantumi anyina so deɛ na akyerɛ sɛ mapɔn kafra enti abusua yɛde bɛsi Na eh, Kwadwo yi. Ɔko. Eh, asɛm bi wɔ hɔnom a wokaa na wogu panin anim ase. Eh, saa nsɛm no bi nie. Prako ne ba wɔnim ta sɛ sɛ yaw wɔnto ne maame Masa, nti. tie deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo no. Me, menyɛ tamfoɔ, na mabɛtan akyɛn wo. Odifoɔ mpakyɛ ɛyɛ. Eh, dabi, dabi, dabi. Asɛm no a woreka no, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ meyi mframa? Na sɛ menim mframa yie a, memfa nkyɛn wo, anaasɛ wonim yie a, wonkyɛn me? Masa, be very careful. Odifoɔ, mpakyɛ deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, menim Be very careful. menim Ɛfiri wo Bible mu a. mmɔfraase bɛsi nnɛ, matan mu ahu da. Enti, masa, yi ano. Ɛfiri wo mmɔfraase bɛsi nnɛ, me ara na matete wo saa ara bɛsi nnɛ. Matan mu ate da. Odifoɔ mpakyɛ dabi. Enti afei ada yi. Abusua mmea nyina so na nsɛm no ɛde brɛ wɔ sɛ kaseɛbɔ ne yɛmfa nsi na yɛsoasoa ɛma werɛ mfi sɛ awosoɔ is up ɛkofitɛ yɛ nipa bɔnefoɔ awosoɔ is up next with DJ Hitman enti mo afidie no mfiri ha na Kofi Taylor deɛ kɔ Facebook no so nipa bɔnefo a waka wɔ fie ha no no na yɛn nso a yɛgye bere si bere kenkan nsɛm no ɛma wɔ edi a megye soɔ ɛyɛ Gangster Cat a mite nkura wɔko gye aboɔ okran mene. Nhyira ba Kwadwo Same Bii. Abusua na mo nyinaa ase anwummerɛ yi ama mo nyinaa mmo ɛne tie a ɔgye yɛn obogye.